bebo mama party kwa du ni nyina prosecution no wo mo file wo mo bibia ese afra bibi disclosure wo mo file ni nyina mfa Agradaa ho bibia hwie be December bosom ye besim de to so dunum 15 December na ni nyina begu court no na boboa no kama na bibia to na kwan mu na bibia koyie na panini a ya no gusu aye kasa yi wono na edi animo ama wo mo ahwe aye ntoto ya hodo ede ama court no tenase a wo mo edoso ensem no lawyer baako ya wono nso so ejina mu po asibi abariga wono so de to court animu se wo mo ehwe na ensem no wo mo die no ensem baako mienu miensa bi ewuwo mu ene court no tenase ensem na akoye ne saa ene enya asem keto ama we ama brɛ na ba be kire mu fama ye hwɛ sem ne kan o se o mo tron electronically menim so o mo frɛ onipa no wo phone so ene bi o mo tro ya na se onipa ne kan na o mo tro ne kaka na se o mo record ya afi na bi a o ba be tro ni nyina gu nkrata so nto o court ne se court no e ma o mo bere kakra na o mo mfa enkeka ne ma nyina emom na o mo mfa emra court na no kaka ho ese ene is the defense counsel ne be catch court ne say accused person no e wo lawful custody eno de emfa o mo ho esan say court no ama ne bill ono no meeting bill conditions ne there eno the prosecution there emfa o mo ho na no kan asem tire ba kon wo court wo say oh ene ikura no court na bi a o mo de man no bi be ka say fofofo ena o man kasa koye e de ahon pepere say court to samayen ene say court asan apijama enam so ama ene omunya eno na bra na nuti ya pe na mama part lawyer lawyer Paul Asibi Abariga kache court ne say oh eno de o ma na koye na so gidi pa say enya frustration a opposed for a frustrated process ne pa dia nka by this time o ma meet bill conditions ni nyina me na wo kasa ya de asisi ya na ye wie fia no pa mama part ye edi na free ya esan say me wa ha na ni kunu enya bushafo ni biba ya for 10 die no the lawyer crack kan say enne ya on be sign na we meet for 10 die no ansa na we free aha akọ ebushafo ni biba ama me hwe ye no o ma ba be sign nkata no sisi a ene enya ne ntie say clerk no e che say o mo kwa akọhwe any investigators ne kwa akọhwe securities no efie enti na chese omo mbegina mu di ama no se omo fie na akase ye ekohwe na ho na ne duru ba bi asam no wo no se ne ye ekọ na se ayo ye ntwen ye enti ama mo ne adwuma mo pa abusuafo ense ntwe ne Ama Brako ampo for man ya odi free court ne ba ye Accra circuit court 10 omo di Agradaa asam no emu na aba ne se de conditions no wo meet akase yi mpanimfo e wo court no be di akira koye sam pa se nipa wo si onyina mu ma no de ye se wo nya no wo ne saa pepepe ho na sei ye dri Yasan abishim ewo circuit court 10 ene ya the evangelist Patricia Odru Esiedu aka Mama Parts ababe PM ewo court de kan amane bill deda ene court ashekete eye prosecution team no DSP Sylvester Sari eda no say on file disclosures nyina ansa na next date eye 15th December aba na eno na Mama Part lawyer eye Paul Asibi Abariga kache court ne say bill ne de akakakre bi no mawi court 10 dia ene ye de Mama Part ebaye no o kire say ene ya anope ya eye sureties ni nyina ebeba court ha ba be sign fefefe na afi Mama Part we meet court 10 bill na enumu na DSP Sylvester Sari ebo court na mane say esan say osusu say enche na Reverend Mama Part meeting bill conditions ni nyina wi ntini ye ma long date enam sa yeso
ɛma no kora ɔka kyerɛ court ne sɛ ɛntɛm pa a na ɔmo pɛ ɛwɔ court 9 ɛna bɛtɔ so sɛ mmerɛ court 9 deɛ ne deɛ ɔmo ntumi ɛmitiiɛ ɔkyerɛ sɛ bill a court ne di kan ɛde ɛmaa wɔn no na ɔmo nya na nkɛse sɛ ɔmo nya abotere n'ano ɛna ɔmo call for bail variation a court no avari from 50,000 to 100,000 with 5 sureties a ɛsɛ sɛ nnipa num ne nyinaa ɔmo adwuma a ɔmo yɛ anaasɛ ɔmo bi bɛka sɛ ɔmo business ɛwɔ nkran ha na ɔmo fie anaa baabi a ɔmo te so wɔ nkran ha na ɛno na ɔka kyerɛ court no sɛ ɛni ketewa no a yɛde maa wɔn no asɛ ɔmo angye akɔ akɔgye kɛse a ɛni asɛ ho ɛyɛ wɔn den wei ɛma nipa dodoɔ a ne te court dɛm mo ɛsereɛ nanso court sɛ ɔno deɛ nea wɔka nyinaa ne sɛ prosecution mo na mode mama part baa court nkrataa di adanse sɛ mo ayɛ krado ɛsɛ mo bɛyɛ asɛm no ɔsrɛ mo a animanim yɛ a mo mfaile ne nyinaa sɛnea ɛbɛyɛ na 15 December yɛba deɛ a yɛba bɛyɛ case management conference CMC me ne ɔka sɛ Reverend Mama Part ogu so ɛwɔ court a yɛhwɛ sɛ n'abusuafoɔ ɛne ɔmo ɛbɛba bɛstande sureties ne nyinaa ɛbɛba na ɔde ne nsa hyehyɛ nkrataa ase me ne ɔka sɛ ne kunu ɛwɔ court ha yɛgu so watwɛn yɛ mu ɛhwɛ sɛ Reverend Mama Part aka Maame Agradaa ɛbɛmiti bill conditions no for court 10 deɛ no na afei yɛahwɛ sɛ court 9 deɛ no na awatwi mu obɛmiti na wapie anaasɛ ɛdɛn ɛna ɛbɛkɔ